Do oh boy. The view. Sir. And they didn't watch me. Take it to go be. Now the great ones. But you're no problem now. One cast away. Oh, dear, me am missing pa. The Martin so, Yamishram, a friend of Bobby, Thomas. Cake in your penny enemy, or the Metifo. Yeah, it's many pa. I don't know. Na Ben and Saint Temna or Yare, so Muko senior Jumana Biams or no, Yarano Cochino. And Tomden Ba, Companochi Bayano, test baby, anyone say a issue, kidney issue. Ahyɛase a Nyame adom why start here dialysis ne ogu so a nti edu baabi no ɛna mpanyinfoɔ no nso ɛdɔm ho ɛwɔ bɛ support bɛboa yɛn nti in fact wɔn support wɔn baeɛ no na yɛ massive wɔn bɔ wɔn ho mmɔden nti no na nea ɛwɔ hɔ no a Nyame edu anɔpɛ yi a yɛte sɛ Nyame ato ne nsa afɛ no na yɛte no Ɔno nkasa na ɔwɔ problem dada say be or ill health issue be a make say be a na yare bi ta acheche no ana se prekope na mote say kidney yare na abaneso no oni yare bia but best last year mo na ota send pressure e kosro no na you do huduma ba na enim say betima impact bisa antina o hospital man e dura na ono or pressure yeah na mo de ko to hospital no a doctor for ni share mo nkran say yare a odo so de but on betimi ahwe na ma ne ho ato oh yes almost bo bebre na o start we scratch nti okoba nti okoba koyo no aba sa nti no enya de an ye hwekwan say bibi say betimi esisa cause onye obi a onyare but area e be boss because Mike ni nyina wa anti area na yama wo so watimi aka bi na yetimi de go mfram na mu na mo de hye no ewum se oyesi ni twani a oyega na nyina de a take mu ne sen cook de obi a very hard working person sɛ na monim no ne sini no de efie nyina ba bi obotu bia no bia ne gina ho odo nipa pa meka sɛ ye nana efiri no ama yakwaye wo akomadan na sinifo na ɛbae no ɛdɔso pa na mo bisa sɛ na nipa no ne maame nwi ne nana na ewu na mo bebrebe nyina mo de na gina so kekesi no sitie no na point kura wo a baba kura chense na nyane nana enti no wo show love manipa be bi obedru bia ne gina very good honest person very hard working yeah enti no keke de from no hard game but nyanya me pena oye yeah okay say na sinifo ne so do ne pa oh yes for more there even this short term you crap no massive support bra the said ko to mani ma mode mo yi ba out so mo ye donation dia man no mo show love bebre de bia be ko bia sinifo no go bebre ene kra no nipa na wo ho at that time kan mo ko ka ko be 50 mo yi sunti sinifo na nkasa de yamishamo okay ye ni nua so be di nkomo na ye gya wo no enhyehyɛ te sen ankasa because we free media me sure say abusia afi na mo hia hyehyɛ bi wo ha na o se na ne abrabɔ ne se na busafo ye dot de ba ye nyina ya skata enuafo na nkasa kwa ye 11 but ya skata ntefe na yegusu a ye frefre ye ho na de anti by Monday ni de ne etimehia atu anamona information bi eba no e wa maso anti
Because for that hospital now, that say you be 7 billion and then now call India. Google say, hey, the Saska way there. He for the Saska way, and you who were Thomas on. Oh yes, say Saska and the OTD, but near when Yamimu did say, Yamidi Moaba. You Yamuji say Yambe. In fact, yes, we make a crowd, nation chatting, we say, a Bakuna Nimpa was now. Sinifo now so work out sɛ yɛbɛkɔ ayi antenna hɔ but na documentations bi ɛna that time so na ayi oxygen no ne adade nti na ɛno ho dwuma na yɛredi na wei na bɛbɔ mu no nti in fact na sika no yɛ kɛseɛ but ne nim sɛ ɔkan bi ato nyame bɛbɔ ayɛ ama yɛatumi aredi saa amount no. Christopher, kakra na munyaeɛ no mode ma doctors no anaasɛ ɛnika ne ɛkutu saa sika no yɛn ankasa no na yɛwɔ kwan a yɛfa so a yɛfande na you know it is just can be yɛmfa yɛn nsa nkan ɛwɔ hɔ wɔanim sɛ nkwara nketenkete ɛwɔ ne ba no last one nkwa fɛ no 190 1.5 yeah nti sɛ scan deɛ 1 cedi koraa ɛmfi so ɛwɔ hɔ intact yɛwɔ kwan yɛfa so a yɛhwɛ no nti ɛno a anuafoɔ no a yɛyɛ contributions na yɛde yɛ payment ne adade ne adɔfoɔ bi deɛ so a wɔde mama no wɔ nkyɛn ne ɛyere abusuafoɔ ne adade nyinaa obiara nti yɛyɛ deɛ no deɛ ɛgu so a yɛyɛ saa contributions no yɛbɛkɔ so ayɛ ɛyɛ no biara ɛma no yɛ 6 ɔne ne yere wei no yɛ 5 ɔyɛ paa ntaefoɔ mu a ɔmo wɔ ntaefoɔ nteɛ ɔmo yɛ 5 ɛna ɔwɔ 1 ayi nso wɔ hɔ dada nti no yɛka ɔmo nyabɔ mu a Pacho and Brana reactions so net to say. Oh, biribiara nyɛ no sɛ ɔne ne kasa koraa no a biribiara ne wɔakyerɛ sɛ was nnura no and then 2 days ɔfrɛ ɔno a na ɛfrɛ me medi nkɔmmɔ no sɛ ɔhia nneɛma bi na nso nti me frɛ another person sɛ ɔn deliver saa ayi no ma no na so okay nti nnura awia ana nipa no frɛ me sɛ ɔtwɛn keke wife na wama ɔtwɛn na wama nti me ma keke aso na so amefrɛ no awia no ɔne me kasa nice ne tone bia wɔ so bia nkyɛ sɛ or breathless no nti kɔmɔdie mu a na meka sɛ ɔmfrɛ lady no na ɔtwɛn ne kɔ so okay to ɔfrɛ no nti no me ne kasa yɛ no a anɔpa nso koraa mɛsan frɛ no ɛyɛ no anɔpa no ne awia no nyinaa bibia ne hɔ a ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ obi obɛwu but nyame deɛ na bibia hɔ no ɛfamra akomadan nti sɛ no ɔmo de kɔ akomadan na sɛ Kumasi ha Kumasi ha Kumasi ha wɔn sɛ ɛyɛ gya so nti no ɛsɛ documentation wɔ no bi ansa nti no gu so Kumasi ha nti akomadan deɛ hɔ a na ɛbɛkɔ hɔ na ɛbɛyɛ yie no nyinaa nti no ɛbɛkɔ sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛbɛn abusua no ɛwɔ hɔ but ɛsɛ yɛyɛ ntutua kakra wɔ ha wi ansa no yɛde akɔ mpamakyɛw yɛfrɛ me Kwame Obobi makyerɛ bɛ mmienu no Okay. na me nua no deɛ nyame a ɔtɛ soro no me nnura nyinaa na menim sɛ ɔbɛba fie ɛne sɛ anɔpa yi yɛsɔre a yɛnka bi nhyɛ mu a me nua no agye hɔ no na yɛmɛka nyinaa to me bradeɛ so no sɛ yɛwɔ aseda bi paa mo ne yɛde bɛma mo kuma wumfoɔ no adeɛ a mayɛ de ne yɛni nna ne yɛni nna da because woda koraa wontimi nna sika na yɛdi ma no fo me nua no pɛpɔ so na no ɔde ne ma yɛ paa but mobaa mu no mobɛhyɛ yɛn kora ma yɛne gye sɛ yɛso yɛwɔ anida so wɔ baabi nti yɛda mo ase pɛpɛpɛ adeɛ a mayɛ ne nyinaa yɛ aseda adeɛ de ma mo nyinaa asɛm a mɛka nyinaa yɛ aseda na yɛde ma mo because mo yɛnya agyidie wɔ mu nya anigye yɛnya ahotosoɔ sɛ bi papa bi so mu aba mɛka sɛ meyi nipa baako a woda no ase a ɛmfa mfasoɔ bi ama yɛda mo nyinaa mo ase yɛda mo nyinaa nneɛma ahwere wɔ agu biara yɛda mo ase kakra mɛtumi aka no Mo ana mokɔ hɔ kɔhu sɛ wɔafirim anaa dɔktafoɔ no na ɛfrɛ mbɔ mo yaa na yɛkɔɔ hɔ kɔhu sɛ yɛ nua no ne condition baabi aduru na aduru critical paa
nti wɔn yɛ so wɔn de no kɔ dialysis na ɛwɔ sɛ nkɔkɔ soso but mɛka sɛ ne bɛsi bi ayɛ ne yɛwɔ hɔ na doctors na ankasa bi pusu ma sɛ yɛn nua na yɛ dɛ afiri yɛbɛda ase nso yɛ dɛm ase